Awusia ene anopei mimo bibia good morning about Warrior Prophet TV so anopei die ye baba bisua de enti obaso na wa share video no anopei eye adesua ena ye baba bisua ye bisua ade kakra afa haban we ho haban we kita power and authority esa yariye bibiri haban we esa yariye bibiri yefeni tutumidika ekohwepo osi yeni dua na ba no na ne mfa na hahan no ensa ye ho yareba oduman kuma ebo enema no ayada bia meka oti ahaban ehye foma ebepro odi rubber bag ehye foma empro odi rubber etu ensu ani a enko ase ba woti ahaban etu ensu ani a eko ase ade bia asase enje no enye manipa anase ade bia ensu enje no enye ma enipa ahaban ekita tumi ahaban kita power ahaban kita authority se ahunze ahaban esu ni mfaso a enka won odoman kuma bo Adam and Eve no ka wo Bible se wodom kugu trum a ahaban atwa ho ehia yi ni pedua you relate to ahaban onipa bia ye ni pedua enunti na se wuwu a ye de otufun dakamu dua ahaban so ema ye nyansa titimire mo no woni opanin edi nkomo a osetwen me koda madwene ho ade achi mama wo aye ahaban ben ena ekokoda adwene ho asawa cotton so ne de yentare ema ye de kata ya dijaso nti ahaban tie ahaban kita power and authority sana haban ye den etie na ene anopen yimpa yese ensiwie na ensi okra eni onipadua yie obasoa na wa share video no obasoa share video no ohima ohotesen odoman kuma enka wono ntutu adamo ensi obasoa na wa share video no na wonwie bi so ensa yeden akabi na eniyama yeden ekuyi ama ahaban kita power ahaban kita authority na enne ye ba besua de bibiri afa ahaban ho sɛdeɛ ahaban ekita power and authority na eniyama ye de omo yeden eye ba venish otoyemo ohotesen radin kan ho no ntutu anamo nyeden ensiye ahaban we ye feni tutumirika kohwepo sana ahaban we ye frɛ no ye feni tutumirika kohwepo eye very powerful obi bia spiritual marriage wo so utimi kosa eponsuo na wate eponotie na yeden ebi atum wabeti ahaban we bi waposa odi edware wabeti ahaban we bi anu waposa na odi ayeden di aka eponsuo no ho eni asanti je ni nketenkete no o de ka ahaban we ho a ekutia spiritual marriage papa eno bibia na abraboma chinsan edi wachi osade mu a na agiegu ade bia wode wonsa beso mu ne aye basa no mesrew wonya ahaban we bi soso a ebetimi ayeden aboa ye feni tutum de ka yeden ekohwepo sana haban we tie ebinum so feni nkwala abrode ye kan nkwala abrode ya no ana ni din ba ko so ye tutum de ka yeden ekohwepo ahaban we enye na
enye na ewo yemfikyire kom sa ya da bia meka ya wodoma kuma niema wode dom ye no unya obi a wo hu nimdie nti no untimi hunu sɛdeɛ adeɛ no ni use yɛ den etie nti unya obi a wo nimdie no wo kyerɛkyerɛwa na wo dibi to so ayɛ den atu kotodwenim ebi anya da bia na wobenya me ebi anya da bia na wobenya osofo so tiase ebi anya da bia na wobɛyɛ den wobenya me nti wonya obi a na wayɛ den yesua de na waba besua bi sɛdeɛ da bi wo honom a eniema enkoyie ma wo a obetimi apply ahaban onyankopɔn ne bɔ na haban ɔne ne di tumi awura haban mu ɛna haban bia woni tumi ahaban bia woni tumi ahaban bia no de wonze wo kan Genesis wɔse ahaban empie sɛdeɛ wo musu ɛne wo moban yɛ den etie enti tutuminika kɔ hepo no obi a wonim tutuminika kɔ hepo no mesrew ɛno nie obi bia wonim tutuminika kɔ hepo no ɛno nie yedi dware ye noa enom obi bia fever ɛwɔ wo so typhoid ɛwɔ wo so no mepaakyɛw obetimi anoa yɛ den anom ɛna haba wei ɛsa prostrate papa awoyɛ bema na wodi from 35 40 going na ɛsɛ wotimi ɛbɔ wo prostrate ho ban woyɛ bema na wodi 40 35 going na ɛsɛ wotimi ɛbɔ wo prostrate ho ban obi bia wo prostrate enlargement mepaakyɛw ahaba wei ɛsa papa na haba no ne seed no na ba no na ba sei no won say we adwan na we obitimi akɔto ni seed no wodi gu wo fikyire di nso gu so pɛ na fifiri we me ha ifi ha na afifiri kama aba we ni seed sei no de awo no ni seed na awo no won say we awo amincho ni seed ni awo no eya na eye black ehyihyem seed no awo no wahu eno wobetete wotete a na wayam wotete a wobɛhye ne sɛdeɛ wohye mmɔtɔ no wobɛhye ne sɛdeɛ wohye mmɔtɔ no na aduane na wodi a no wasabi agum nsuo na wonoma no wasabi agum ɛbɔ prostrate ho ban papa obi bia wo prostrate ya da bia meka oye bema na wodi from 35 40 going you have to protect your prostrate ekumuni papa doctor for beka chosomo kwa your prostrate operation ye obi prostrate operation a wontimi entena sa ase subium because your prostrate no etese baalu a ensuo gum wodi ahwe baalu a ensuo gum ukoye baalu a wo pai baalu a ensuo gum a obetimi apama na yeyi into bibia na yebe ni prostrate operation no na afi no obehu se wato na nanom wo ensi edo into bibia wuti mi no ahaba we esa prostrate yare papa na ni seed say no esa prostrate yare papa into wo so woni prostrate yare no na wo prostrate obi aya na obi ma bi wo hono ma woni oba eda no ma oba na atena ne so the moment woni oba eda wa ma oba na atena wo so no a okosoro ba fom no o damage wo prostrate because you prostrate na ehye ya ase the moment I want now so call back from you be a 40 years 50 years and nobody will prostrate here then damage no nti aya na monhwe eno so emayen ena ahaban we wutimi noa de anka atwade yetu obi bia wo typhoid abeda nani yellow wo posa wo haban we bia na wo de brofre bema leaves no na wo de aka ho wo de bema leaves ni aka ho na wanoa no de anka atwade aka ho na wanom ebi tu typhoid ni nyina ye den afiri
wabra bom. Ahaban kita tumi, ahaban kita power, ahaban kita authority. Papa nti no tutumirika kɔhwɛ pɔde ɛna ne nhini no obi bi ɔyale ɛtwerɛ obi bia ɔyale ɛtwerɛ yare esrew ne nhini no odigu obi bia ɔyale ɛtwerɛ yare no ne nhini no obetimi di aso no haba we ya haba ya me kyerɛ we ne nhini yɛdigu obi bia ɔwɔ ɛtwerɛ yare obetimi di aso no ama etwere yare ni nyina timi ayɛ den akɔ titutumnika kɔhwɛ pɔde ɛyɛ very very powerful papa ɛna haba we oposa edi dware a ɛnya dia humu fi ana mununkum ɛbɛkyew oposa no de adanchi na abo na gum waposa ne green no na de adanchi na abo na gum na de dware unipadua na nneɛma timi ayɛ den adane ama ayada bia meka hwe wo ye ka ahobambo eya haban nuru because the moment I will be dware haban no ewura wo pulse nim ekobe dobu se be ka me honam saa na kokami sunsum nti the moment I will be dware haban no ewura wo pulse na we no obi bia na ahokyere aba wo so no obi bia na ahokyere aba wo so no na sra wo ba akɔpɛ tutumnika akɔhwɛ po ne bi ba pɛ tutumnika yɛ den akɔhwɛ po no onye tutumnika akɔhwɛ po na wo ba akɔpɛ divine grace colon wa posa na wo de dware mepacho wo yɛ fo prosperity dia ya wo bi dware ne awia wo nware ne anadwo obi dware na wia ndware na anadwo aba ye fe ni tutumirika ekohwepo se de epo ebobo no sa na sunsum haba we etie onze wono no ha otretre no de atie onze otretre ni dua ni etimi ye nketenkete onze me dua nketenkete no nketenkete na afi hye ya na eba nketenkete no se ya na eba ntitimi etretre the tretre so na emframa bo a entimi nyina na so ntino ehyepte eno ntini efe ni tutumirika koye den ekohwepo ntini very haba we dey a very very powerful ikita power and authority esayari bibiri especially postulated the authority eno one say ubenya ni seed ni bi na wahye o hye ne ya black samota aduani bi a wudi bi sabigum aduani bi na wo obi so amaman gina ne wu amaman ejina ne mu na we ne ebe ne cholesterol so ikita power and authority nti haban ma de odo hwe hwe bi na nneɛma ntimi nyɛ dan ɛnda ne ma yɛka ayi ahobambo ni gyina ekowie haban so you can't live without haban so they say you can't live without haban yɛ den haban ma ni protect yɛ ho so they say ɛna haban wen utimi dware ɛno so yɛ sikan aduru eye etu to edru tutumika kwepo no eye very powerful enye na wo mfikyire taya da bia meka twe pe wo bia wonim de no nkyerɛkyerɛ haban e bia haban bi si wofie wonim ho so mfaso na akotwa to akwene na nke bia nka wo yare na wo yare no haban na besi fie site no ne onsa wo yare ne nya dan ema wo haban no abesi fie esete no na wonsa wo yare ne nya den ema nti haban ma de e very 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 powerful wo hono mo na wo dware bi na enniema timi aye den adane ama warrior empire was things are knocking things are knocking things as it took kan niema boom na niema timi ye den edane ma ye tete abete no enua ne ne cha no
abetie na yɛ tete no enua ne nature no nti haban bibiri wɔ hɔnom a ayɛ da bia meka onyankopɔn enya de a wɔkɔ bɛbɔ adeɛ biom adeɛ a wɔbɛbɔ no wabɔ wie onyankopɔn wɔmmɔ adeɛ biara biom nneɛma a wɔbɛbɔ nyinaa no wabɔ wie enya de a wɔbɛbɔ adeɛ biara biom enu nti no wadue wama yɛn haban ma ne nubena sɛ biribi te twoma ɛwɔ yɛn mu a yɛmfa saa adeɛ no nyɛ den ɛnyɛ yɛn ho adwuma na nneɛma ntimi nyɛ den ɛndane nyɛ den ɛma yɛn nti wɔsi yɛn ni dua n'aba no na yɛmfa na hahan ne nyɛ den ɛnsa yɛn ho yareɛ ba yɛdi dua n'aba na ɛsɛ yɛde na hahan ne sa yɛn ho yareɛ ba so yɛsɛ yɛdi dua n'aba na ɛsɛ yɛde na hahan ne nyɛ den ɛnsa yɛn ho yareɛ ba ɛno nti no obi ho baabi bua na wakɔ nwere mu na wakɔpɛ ahaban na wɔde ayɛ den wɔde akyekyere ama no wakɔpɛ enubena na wɔde akyekyere ama no because nipa no nipa spare parts nwere mu ne gu nti bibi te twuma wɔ wabrabɔ mu a yɛde ahaban na ɛyɛ ɛna yɛda bia meka ade bia na wodi bɛma asase engine no it means no ɛnyɛ ma nipadua ɔn sɛ rubber wodi rubber ɛhyɛ fam a rubber empro but wodi ahaban hyɛ fam a ahaban na yɛden ɛpro so tia se wodi rubber hyɛ fam a rubber no empro ɛso di ahaban ɛhyɛ fam a ahaban ɛpro ntadeɛ bia asase antimi anje no nipadua empe ayada bia meka na yɛayɛ rubber na rubber no wodi abɔ banku hyehye chemicals na ɛwɔ rubber ni mu no ka hunu sɛ ɛkɔ banku ni mu enche bia no wobɛdi bɛyɛ 40 no na wanya liver problem na wanya liver failure na wanya kidney problem saa nneɛma na kunkum yɛn ankasa nti ne wobɛpɛ ɛhaban ma tunya ɛhaban na wode asaw ho yareɛ ba nti ahaban deɛ obi bi ɔbɛka kyerɛ sɛ ahaban nyɛ no wɔboa ayɛ da bia meka odifo bia onim ahaban no saa odifo no waben respect no odifo bia na onim ɛhaban ma no odifo no waben papa because ahaban kita power ahaban kita authority nti na busunya tutuminika kɔhwɛ pono ɛno na mede yɛ den kyerɛ wo no tutuminika kɔhwɛ pono ɛno nie sei na ɛteɛ nti ne wɔn sɛ yɛdua nti ne woba me ha ɛhaban ma no ɛnɛ deɛ yɛkɔ inspection anɔpa yi paa ɛhaban ma no woba ha no mu a yɛduadua ne nyinaa bi wɔ hanom because wonim da ɔyarefo bi bɛba wonim da obi di ne problem bi bɛyɛ den ɛbɛdan wo nti wobɛba hanom no na yɛduadua haban ne bebree yɛden ɛwɔ hanom nti na haban a wɔhwɛ yɛfrɛ no tutumirika kɔyɛ den ɛkɔhwɛ ɛpo ɛna yɛkɔ ahaban wei so tutumirika kɔhwɛ po no ɔho ne fresh one no ɔho ne fresh one afei na yɛdu ɛno kwampo no woto ne seed ne gu baabia na fifiri ɔno no saa nɔteɛ wɔtrɛtrɛ nti woto seed ne gu baabia na yɛ den na afifiri kama yɛ den ama wo seed no woto gu baabia wobɛhu sɛ baabia wobɛtu agu no na ɔno no wayɛ den wafifiri saa no wɔyɛ den ɔteɛ nti no ɛnɛ den ɛkyerɛw ɛna haban wei yɛfrɛ ne adede nkuruma haban no sɛ obi biara wonnim a wei ne yɛfrɛ ne custard plant ɛno soso no yɛdua bi yɛ den ɛwɔ yɛ hanom wei ne yɛfrɛ ne custard plant so yes custard plant no ɛno no ɛsoso yɛ den nie wei ɛna obi mpɛ so ɔbɛwo bebree a wei ne ɔpae na wayɛ den na wanom custard plant tetimire mu wei no ɔmode yɛ farm planning no ne seed no
castor plant and na obi wo na ontimi nwo a ne seed fresh one green one say no what me ensa ma posa wonsuom no de amano na wanom pe na wodie no etimi bie etene akwala na makwala na yeden eba adede nkruma kita power and authority ta wa adede nkruma we ni nyame esiesie emane ko hata Yona so a ohawa ntimi anyeden ama Yona so ene ye Monday planet a odi ye so moon and mukus ene Monday no planet odi ye so moon enyina ni se mukus nti ye de Monday e release this stress into bibia stress e won so beti adede nkruma na haban ni say no beti maako 7 ni wa bompa ye guso na wodi ayeden wodi edware ama onipadua no kra se bibi ni adede nkruma mu a enka wurade MCC ema ne nkokata Yona eso nti adede nkruma sei ne tie ene sa haban wen obi ba ewu a se wodi sie na onipa no ondi awomawu biemu da ene sa haban we utimi 7 ejina so edware gusu di koton kwantanan obi bia obe na dwen so obedwe wo ho adwom bonen ebekọ ne so back obi bia obe na dwen so obesori etia ebekọ ne so back adede nkruma kita power and authority adede nkruma ye you release this stress what stress da so open na haban ni bia because ebra Yona ekwa ho hihie mu no ebra Yona ekwa wo hawo mu no saa dua win aye fe ne castor planting ene na obroni befa no de akoye castor oil no de abetom ama menu mienu ko bibinin eye mobo ye wo bibie bi ne so ye bre ni mudi a me man eninti no me pa chon castor planting no sei enetie castor planting no sei enetie inti no adedi nkuruma no sei no ono no oyeden otie adede nkruma no sei no ono no otie ye de ye niema bebre tetimire mu ye ka kurubu a so me kurubu mame ya Canada ho te sei oba pa ye ho enshira kwen kamze erade ntutu anamo ensi ye Bismarck erade nka ho no ntutu anamo nyina ensi ye entitimire mu no adede nkruma no eno no mudi ye kurubu ebo nkwala mankwala ehuhuru eya kese no adede nkruma emo eni adane enu tititimire mu no ma no mo yeduru no no mo nkyere enya de a wo be yeden wo be kyerɛ onti no obe kwakote no no waposa o ma wonhu no adeko enu tire de bia me ka tete wan fa mfiri esoro ama wa untimi nye age wo di firi esoro yeden ema enti no ene no castor plant no na de ban ye wo ho no eye very very powerful ikita authority wo obi wo na ontimi nwa titimire mu ne enye operation yo titimire mu ne ye nana no omudu itwa bedudwa nyinara saa de we oba awo ka oba eno na obeto obeyi na bani bi no wa posa no dia friend so ketu abi ama na yeden anom ama na wo de na no ayeden abi inti no adede nkruma de very powerful wo how amanie uso bibie ma na giegu ade bia tese why you desperate wa abrabom me pa cha okopa de nkruma ni bi ne epe divine grace colon ana magic colon wa bompa ye gusu wodi dware onipadua no kra hwe obi bedi ya eye dware yeso nana ya hotesen obi bedi ya eye dware yeso eni ma be kuye ma wa eye dware ntin mame you need to bath ene anopai de ye ko inspection ye kwa ahaban ho inspection into obaswa no wa share video no ama wunua obaswa no wa share video no ama wunua ene ahaban we to so no ye fa ne egoro ahaban we ye fa ne egoro ene nua ene time yewu enti we no oyi different we no ososo opie akese egoro no wono no oso opie akese egoro no saa no no oyeden otie wono no opie akese obi wo hono mo a na wani monyam akita wo no yaje afiri won nsam ayada bia meka onipa ni monyam edi ne tirim obi wo no akwala aketu a wawo no foforo no na kotena baba ne eyi no ne yahye akwala ne tirim na ni monyam no yahye no enti no obi bia na
opese unya power and authority no esa egoro wen na obepe ene wankasa wutiri mu wankasa wutiri mu wa nso bi wanuma obe promise no sister ni landing for no obe promise no me ya de we ya ma ene matoto ya me ya de we ya ma o kan ya no de wo kwaduru so o kan ya no de picture kwaduru so o kan ya no o kwa kwachichiro me pa achew unya sa haban we bia ye fe ne egoro ene wutiri mu ene wutu wankasa wutiri mu ena wo de be yesa direction no he obi biara obe na dwense obe sori yetia no wodo enya de ebe yiyi da ha egoro we ye dudware he wo promise obi bibi kwempo no do fa ba bi enya de ebe ye dwuma oku jimi wanya de obe ye dwuma wa gobi koyo forget enya de ebe ye dwuma wono tindi efe ne egoro enti wo jana dwense odi ni bedi agoro a obe sori yetia to dia ida da bia meka haban no edin ye dia toto wo no ekire tumi ekita wo haban ma no edin ye dia toto wo no ekire tumi ekita sen haban ma no osai ohot sen eradin kan ho no ntutu anamo nsi. Good morning. Osai daddy, thank you so much for your teachings. God bless you. God bless you. Osai eradin kan ho what enti no Gubiana obi wono ma wo abrochire wa promise obi say eni ema toto yie mami akua ma yesi ya ma akua ti eti ya no do din enam wado na masofo so wado na madunsinfo so wado na enurufo so a odwen me pa chokope egoro ibi eni obi wo hono ma wutiri nwini ni wo kwanse ye hye no obi wono ma akoyi ni ti wo baba ana yakoshi ni tirinwi the moment a obi dware ahaban we no saa de ni entimi obi wo no ma ne ba akwala ni nwina ya da bia meka enwi yesie ya nshi tirinwi yesie tirinwi yesie ya nhye no wo shi tirinwi ya wo shi wani monyam wo shi tirinwi ya wani monyam na wo ye dan wo hye no enti tirinwi ya nhye no yesie nti wo yutia aya asesa ni tu amana na esie no eni wo kwanza wudi eja ye den etu tirinwi nti na egoro no nti obi obe na dwso do bi di agoro obi obe na dwso wo do wabra bo bi di agoro obi obe na dwso do wani monyam bi di agoro obi obe na dwso obe so de etia no enu ntimi pa cho kope egoro we no nyinua eni taame yewu na we no ono no oso obabai etere ninya eni taami ewu we ye wona de banya oye taami ewu to so wona de banya oye den oye enti egoro ye powerful ena we no obi a wato ensem ntentan apiteshi gongo we koma apiteshi gongo fuo no we yam na de afra ensemfo no de amananom ena ni hini no so ye di gu abodamfo egoro ni hini no udi gubo dam ni obeda be yesesa wes osore ya na dam na yedan atete efri nani so nti saa na egoro etie egoro kita power egoro kita authority egoro ikita power and authority nti no den emfani agoro obi wo hono mu a no person osore tiam ye ka protection se wunya wankasa wutiri wi na o de ka haban we hu a ma me protection bi ansen saa de wi enya dia bibi boni bia betimi ayeden asori yetia wo eno so eye ateban tikakra na mekira wo ewo egoro ne ho dia aka no ye de be hye fridge mu ye be da che ne ye be mesa ma kira ye san yakọ ahaban foforo so ahaban we ye fe ne akroma etiko ebinom fe ne akoko nini dame ahaban we ikita falling passage abawe ikita falling castle obeyifo bia wutie no platform yi so unima haban we obeyifo ebetu akọ adwabo a sa haban we udware a erankew obenwusa na adwena honhom yeden enam haban we ono no na de ban no udware a orankew oma power oma authority so because beba wo daye mu no ote haban we eposa efra udin de hye ni so mu yase a obehu ano no abegina wo so haban we obayifo bi a wutie me no unima haban we ye dware e de ye power and authority
Tana haba we or yet or no or tear. If Jareno, the power and authority, any kita 2,000 grams foreign castage. Into a baby a war power. O baby utums a blocky unyama opesa kola na ho yedin no nya foreign castage woni ni peduema obepe abe 7 now they are toso now they are abedru na wanom e protect akwala na haba we ye yamu different kuto different obi biara wo unyama we need protection obi biara unyama wa fafuru a wo pe protection ama woni akwala no mesra pe ahaba we bi ne eyamofra enkuto oyamofra enkuto afafa wo yefunu ne so obi ntimi ma wo ba ne beyi obi ntimi nsori nti akwala no obi ntimi ense no enya de obi betimi ayede asay akwala no da kaba we kit no aba we abayifu yusu papa obayifu bia ebetu akwabrochira aba we no dware ansa na watimi etu enti oyo obayifu na wutie mi a we de wunim deda Lady Woody, and me boboso chedawano. Obayifu bia enim ahaban wing, said ye na deban ya den, etie kita power, itimi de ya bedru, utimi posa edi jare, ma okra, es baw hoso, into your obayifu na wutie mi abayifu mahaban no. Bayifu nyina me mamu good morning, and open mahaban na me chere no. Yamo posa di dware de kobe yi no na na me kire nti won ze aya da bia meka ade bia obayifo de ye ne ho no wo di bia wo ho a ebon ta ne be yi tie ade bia spirit bi de ye ne ho no wo de ye wo ho a ebon nti ade bia be yi e de ka ne ho no wo de ka wo ho a ebon ompe ne pampa no intadi bia se bosoma na abayi ede ye ne ho no eni kan so no wo de ye wo ho a ebon sa na tie intahaba we in the moment a wo de be ye wo ho no so obi ye bayifu a ebon obi kitetumi boni a ebon obi kiteduro tumi a ebon because no wo no de ye ne ho aya de bia meka ade bia sunsum bia de ye ne ho no the moment a wo de be ka wo ho no ebon se ni pakono intini we dey very powerful ena obi bia so bia wo yodifo na wotie mi me pa chewo na ena obi bia na o spiritual marriage wa break ya enkoda no me pa chewo obepe haban win wo mu fite na ewo so no enini Nigeria fo nkoto bi ya frɛ ne aburo nwa o de fra no de asra obi ma no so de asra wo ba no so the moment I de besram to me na won we beda no enya de obetimi ne wa beda because no wo mu no omusuro inti na haba na sa mfita na wo so no powerful one kasa very powerful inti haba we de me pa chew ebia wo Ghana no team once in a week bia no odo so bi gu nsuo mu ni dware ema woni pedua ene okra the moment wo di bibi gu nsuo mu dware ema woni pedua na okra no ebema ne ma dane ena me kire ahaban we ye fe ne tete we na obeka obi ho no ma afrofofo no obeka se ne me tie ahaban ya hye wasuma afre wo spirit oboa ahaban we ye de twikoku obi bia ete esi ne nisho no so yes ahaban we ne ka ho asem e wo Matthew no ose mo farisifo nya atwomfo mu bibisa me sa haban ye ade na mo yi tete eni nunum eni emme eso entusu dudu ama we kita power tetimire mu no na obi pese obi a okodu yofu bi ho no hu se wo yare a oti haban we hye wasum se anhyehye wo dia na yare bi eni o system nim se hyehye wo dia na wo yare e wo system nim enti tete wen obi akoku e wo nitirim o ya na eno no me pa cha obetimi ate dia hye wasum koko ne bedwani koko ni nyina firi wutirim ena obi akoko ne ete asinani oti haban we bia ena haban we oposa di dware a o ba ne nipa ho hyehye no
Wɔn nso ɔsɔfo bi wɔ hɔ nom a opida ne nsa ne nipa etitigu opigya ne nsa ne nipa etitigu mepacho ɛyɛ haban wei the moment a wobɛte aposade adware no sɛ wudu nipa mu a wo ne obi kasa ne ho hyehye no haban wei kita power and authority unya haban wei no nya kasanto anasitro ɛde ka ho a yee wobɛgye fans wobɛgye crowd pa enti haban wei no ɛno no na de ban ɛno no okita power osan kita authority haban de odoman kuma bo ade no haban efiri aha ene me kire haban we ene yakọ inscription papa ene inscription na me de we ye den ekọ no na me ya do Monday anopa me wo time me de be ko inscription kakra na wo hunu tumi ye den wo haban imu haban kita power haban ekita authority haban die odo ma wani nya den na ho na epe haban ma so piase na we oyi Christmas tree sa Christmas tree we so na me kire o ade kakra e wo Christmas tree ho sa ade we esifia epamo sasa esifia emasika ebefie esifia etwe eniema papa ye den eba efie the Christmas tree so no one there ayana ube kwesika fu ofie ni Christmas tree si honom omo no mu de nti omo de saade we ye den esi wonom esi wa epamo sasa one there na haba na aye no na haba na aye se empane nti ne ade bia enye ai bebe fie wono saade we ewo no ne ekobak nti na haba no aye se empane ade bia enye ai bebe fie honom no haba we eye dan ewo ne back ento bi wo hono na ne ho wow said ye dem pani tuatua ho no me pa cho te Christmas tree gun fie na efe gare ema enema ye den edane ye den emma ena ifi poso so a ye kunyinya wo nyinya e wo me hano fi kwa ye kunyinya Ninya ekita power, ekita authority. Na meka say the reason why ye tu ni di ninya ene say ade bia enamunya wonza haban na ono onamunya na wo ye den oforo nti no ade bia enamunya eba wo so no na haban we abona hwefom nti na ebia ahemfo eko bidwum ahemfo eko yibibia wo mudi nyinya egu omukun mu no there's a reason why wo mudi nyinya egu omukun mu no say de tumi bi tetawom abedi wo monsamone a omo betimi asori yetie say tumi nti wo mudi nyinya ye den egu omukun mu nyinya no ye wo ba ene ye wo birima na haban ne soso ene oba na haban eye nketenkete enti we ni eye oba ye wode ye de oba na ye ene ye wode ye di bi ma na ye enti ade bia etetaw se ye yare se ye bayi tumi se ya da mo ni tumi etetaw abedi won samone no the moment a wodi nyinya ebigu nsuum edware no ade bia nyinya no no ade a won pene so bi betetaw adi won samone obi betetaw so de ade boni bi ba wo so enti no no wonam nya nti bia wo ko bia no wonam nya no wo ko no je fe ni nyinya nti ne fe ni nyinya nyinya ye posa di dware etimi di yesemana etimi di yekolon etimi di bibia etimi de sa wa efi amba wo ye mo amwe nam no nantwinam akese no mo nam mo amwe nantwinam akese no me pa achew wonya nyinya na obetimi di asa mo so gas ejina mo yam no amu yimfra makese no me pa achew ubenya nyinya na odibia ye den odibia sa a cleansing nipa de eyam a cleansing nipa yam papa a cleansing nipa de eyam papa nti nyinya de so wo upebi no dware ade bia nam nya eba wakwan mu no ani enya dia ebeye den saa de ne beye den ebetimi aye den aba wakwan nyinya kita power nyinya kita authority papa nyinya kita power and authority
Intino, Ubibia, I don't say, or him or he be a could be drummer, no, I take a car. Sahabe to me, mother, and him for this research or Mubaka tell him at the goon. He carry power and authority. Then crying for one boy, you almost festival, not almost in the goom goom. Almost chess, I did Biana, a besoriatia festival, no more yen, a radimu busadia. In Tinia, the other be a maker, Habai and your bosom, Habai and Yamini boy. One Yamini boy, Habai was in need Diana Bania for a hand in your day, and say your home, Yaria de Eba. Inti sana ya den etie tinyinya de no so wona munya baabi a woko bi a obetimi akọ ene no me kira wo ade kakra ene ne kira wo ene yema de waba ponko so won se aboa ponko wo hoyin okita authority okita power on the charaben and sarafin me ponko ye fe ni onipa ni aye so ti ati ye fe ni onipa ni aye sana me ponko ni ye frɛ no na ba ko ne so no ye fe ni unapu ponko kita power okita authority area ponko ewo no tumi boni bia ntimi nya dan ma ho area ponko ewo no tumi boni bia nya dan ntimi nya dan ma ho no Wanze yesinya meti charaben eni sarafin eso. Bofon charaben and sarafin. Omo no mo te se nyinam. Omo ye ponko. Eno na bofo pani Metatron so eti omo so no. Eno ntima ye warrior prophet die. Warrior di okita ne ponko. Ene me chirama die efa ponko ho. Ponko kita authority. Uponko insuwa wano mama na kano udi dwaria mame hey to bibia be na dwen se beba wo so abesori yetia onya de abetimi asori yetia wo da obi bia no be na dwen se wodo kwaduru so wodo kobosom so te tumi nya den enkuntia wo no enya de abeye den ebeye adwuma de enti ponko ni nsuo na wano makamana kan obi bia na ope authority ope power no obetimi de ponko no nsuo na yeden aye obi edware so akwala no aya da bia meka yeje power and authority ifiri emoa ho eno nti ni country bia no ni coat of arm abuaka ho and in the country bia ni coat of arm abuaka ho yen Ghana ye de no imigiri se kwa no bi o se ye eagle emma America for the eagle London for so de wo Germany for de wo anti country bia no ewo aboa wo ye den odi ne so saa so no ba ye bibi mamu ha abusua bia wo na kra aboa wo ye den odi ne so to ti atie eko na eye eko so ti atie yi bretufu eye jata asene fu eye yi kwa no bi be yi fu ya wo su so ti atie obia wo na boa odi ne so nti yen nipa no wa say ye de nyame etotom wa ho yesi wo ye du jamu jata wo ye nsenkare mu nyankopon wo sakare wiem edien ema woni bi edu nsia wo ye den wo so abrefo awia kete yesi nyame eye kurutwa mansa ne nitwa wo fa wo man bia so kita wo kode eni nti no ye ka tumi emu kita power emu kita authority kana emu wa ma de ban ye den etie omu kita power and authority into bibia what the president ba ponko edinanim adenti na president ba ponko yeden edinanim adenti na president ba ponko yeden edinanim because ponko kita tumi ponko kita power ponko kita authority intine insuwa ponko na anom amanakan ye niema guso awodi dware awodi dware ya okuna bi won si yes power day who say power no day power day papa when is it too many ho woni sika no say mo menyu
no wusika no be wo top perfume rice abi wo say men so yes here wonni sika and wo say moment so wusika no wo top perfume rice abi wo say yes perfume rice emen adentine okonfo ekokoma wodi nantwie podua ne ponko podua ne frɛ ne bosom mesene me kyerɛ wo niema me kyerɛ sunsun mu niema nkasa ye de yenim ene yeka de yenim adentine okonfo ekofrɛ ne bosom a wodi ponko podua okonfo ekoma okita ponko ana nantwie podua ponko ekita power esine nantwie ponko kita more powers it's nantwie ade no konfo bi kokoma okita ponko podua na nantwie power nantwie podua enemi bisa wasemu intini area ponko wono si to be bi wo area mu ha ponko ne nya dan ma saa tumi ne de yen kwan de biara da area ponko wono si to be boni ko area ni ho because of ponko ne ntino enya dia tumi ne ponko ne be ma ne kwan ti ponko no idru anajo tu fokuro kwa osu wono no osu anajo dimu bia ni ho a obetimi aye den aba ho abeye den abeko etia no ne jonzo no ekita power and authority intine asase bia ponko ebe jonso egu saa asase no so fe wudi beyi ba ho no a enya dia wo betimi aye den asori aye den etia de biara da enya obi wo ho no ma no akwaji sukusare akwaji bosu tumi no dia behye area no di nsemonen wo de sori tie nipa wo de bo nipa ene matugu mami ukudi etro ni din na kopa ponko toilet ana na ntwi toilet ni fa ku jim wo be se ne powers ni nyinara me ka kira mo hwe obi wo ho no ma omo ko north koji eduro omo ko Benin koji eduro omo ko ehe koji tumi ni nyinara no tutha tumi no omo chiwade ye ponko e toilet omo chiwade ye ponko e toilet e busu bia ne chiwade ye ponko toilet na me kan dokore na agera wo well ze omo di ponko podua ne ntwe podua ne kom ento musuro saade no ento yo omo ko Benin omo ko Dawome omo ko Nigeria ko jiji nuro ko jiji suma ebe di ni penya bebo ene matugu no me pa cha wo ye wunya ponko e toilet na ate ponko ensu a wano mama naka hwe o se wo ye din sedien wo be bruskoto no na me ka kire ono me se o se wo ye din so no so ye din okita duro okita power me so no se Ghana hanyi na okita nura me pa cha wo betimi di ponko ya bruskoto no ponko kita tumi eno ntini ye sen ye mfa kasatenten ento ponko ponko hono mun ye mfa kasatenten ye de ento ponko nti ponko de okita power okita authority inti area ponko wono maami enya dia tumi boni bibetimi aye den aba sa area mu hwa bedin samonen inti ponko ne ade ane me so me kire afa ponko ne hono ene wo ya de na ponko edi animu a forces bia evil forces bia na ebeba hono no ponko no capture no o ya de ne ponko edi ade ne nimu a enu nti no bi hu se Landing krompa Queen Elizabeth ba ne ponko di nanim ye Africa ha krempo no oman penifo bi ba ne ponko ye den edi anim chese wo prapra kwam ade nti ne yesi nyame tetarabe ne nsarafin so tabe ne nsarafin o ye ponko a o mo won taban tabe ne nsarafin ye ponko o mo ye nyinam o ye ponko a wo mo ye den wo mo wo entaban enti no me hwe so be ko toilet ampa wa ko toilet enti no wo obi bia na okita eduro kita duro sei duro bio so no okita duro wa de sei ni palo maami wo pesu brusko to na ye ponko toilet na chiro ni din na fama koka ho wa wie no edu no ko ye no ni nyina ya dan atoro enti ponko de okita power okita authority sana nyame aye dan aye aboa ya friend ni ponko ntino wo ho a
na wama wani ayɛ dɛn ada hɔ na wɔsua sunsun mu nneɛma na nneɛma tumi ayɛ dɛn adane ama wo. Na ɛkyerɛ wo ahaban wei soso no. Ahaban wei yɛfɛ ne wagashi ahaban. Ahaban wei kita power and authority. Wɔn sɛ wote pɛ na nsuo fitaa bi yɛ dɛn ɛfiri mu ɛɛba. Wo a wabrabɔ ɛnkɔ yie ma wo. Nyame ka kyerɛ Abraham sɛ ɔde ne ɛkɔ asase ne nufu nsuo ne woɔ ahyɛ so ma. Ahaban wei kita power. Wo a wabrabɔ ɛnkɔ yie ma wo. Ade papa biara ɛntimi nyɛ dɛn ɛma wabrabɔ mu no. Mepaakyɛ wo ba akɔpɛ wagashi ahaban ne bi. Wapo sa na wode ɛdware ɛdane nneɛma. Obi bia wopɛ favor, wopɛ authority no. Mepaakyɛ wo wagashi ahaban no wobɛtumi akɔpɛ bi. Ɛna mmarima na moyale ɛtwo case 5 any case 10 any case 42 foɔ no mɛsrɛm woba akɔpɛ bi. Wode kwadu 7 wode kwadu abrɛ 7 ɛna bɛto so na wanoa. Wobɛnom no 3 times a day. Mo a mohwe a ayɛ si ball no ɛtwo wa woyale ɛtwo. Mepaakyɛ wo wagashi ahaban no ɛno ni. Obi bia na wopɛ sɛ wabrabɔ nneɛma kɔ yie na nneɛma dane ma wo na deɛ bia wohwɛ wo nsa bɛka no. Mepaakyɛ yɛ apɛ wagashi ahaban na ɛfa yɛ dɛn na ɛfa ɛdware. Ɛkita power, ɛkita authority. Adeɛ bia na wode wo nsa bɛsu mu no because of ahaban no ɛbɛtumi ayɛ dɛn ɛgyina ma wo. Kɔnsa ahaban no wote pɛ biribi ɛfiri mu ba te sɛ milk. Wote yɛfɛ no wagashi ahaban no kita power, kita authority papa. Obi wɔ hɔ a wohia favor ɛwɔ n'adwuma mu. Obi wɔ hɔ nom a wohia favor wɔ n'awareɛ mu. Wote wagashi ahaban no na wapɛ 6 flowers aka ho waposa wode ɛdware. Wobɛtumi de food water so agu mu waposa na wode ɛdware na nneɛma tumi adane ama wo. Na wowɔ two ɛsa ɛtwo yareɛ paa. Henia obi wɔ hɔ a ne two no ɛdane yam. Obi wɔ hɔ a ɛdane hwuom. Nti mepaakyɛ wo a wo case 5 case 10 ni case 42 foɔ no. Mepaakyɛ wo bɛpɛ wagashi ahaban no ɛne kwadu abrɛ maako 7 na wanoa. Wobɛnom 3 times a day. Wobɛdwo nso ɛtwo ne bɛnane afa wodwo nso ne mu nyinaa ama case 5 na ayɛ dɛn adwo na nneɛma timi ayɛ dɛn akɔ yie ama wo. Abusua yɛbrɛ no ayɛ brɛ ɛha na mede wo ɛsi. Medi ne word of prophet Gideon Ofori asiedu dodo na afre mu tumu jata mi wututu jatugu eke osofo pedwuma biye. Ene mede na no pay de mede wo ko ahaban mu inskese nyame ya dom na dom ye enumere ebihia ewraden kan ho stay blessed.